Okay. Ah, moma yɛntie ɔbaa yi asɛm. Hwɛ, maame yɛ mo akɔ aba. Ɛgya. Ɛte sɛn? Mepakyɛw me ho yɛ o. Wo ho yɛ? Mepakyɛw. Yo. Ah, wadaroma biribi nti yɛbɔ kuku mpatra edin sɛm no. Ah, maame asɛm bɛn na ɛtete wɔ ha woɔ ma ho dwa wo a wode kiridi aba Sompa 93.1 ɛyɛ asɛmpɛ nipa dwumadie so. Kegya gum yɛnkɔ. Mpakyɛw meda mo ase sɛ moama me akwanya sɛ menkasa. Kasa. Mpakyɛw 2015 ɛna mehuu bɛɛma bi but wamfa pɛ asɛm anto m'anim ne sɛ ɔne me didi nkɔmmɔ frɛ me phone so ɛte sɛn ne ade ade nti December yi ara ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ maame ma menware wo ɛna me so maame ma menware wo ɛna me se adɛn wonni yere na ɔse oo daabi na wawo three na ne mma no nyinaa wɔ abrokyire na ɔne ne yere no agyae nti ɔbɛware me na me se okay ɛneɛ fa me kɔkyea wo family Na wo firi he? Wei deɛ Nana mesrɛ wo anidie kasa kakra na ɔsɛ ɔfiri Manhyia. Ne nua ne Otumfoɔ. Ɛna mekaa sɛ saa ɛneɛ fa me kɔ fie na fa me kɔkyea. Na ɔde me kɔɔ Amakom, ɔhene bi wɔ hɔ. Na ɔde me kɔkyea no ɔse ne wɔfa, wɔn na ɛdi ne maame akyi. Ɔhene no nso gye too mu sɛ aane, me wɔfa ase no no. Ɛna ɔsan de me kɔɔ ɛɛ wei. Me werɛ fi kuro no din, mekae a mɛka. Ɛna ɔsan de me kɔɔ hɔ kɔkyeaa man bi, ɔse ne papa nua nti no, ne family na ɔde me akyɛ, na ne maame deɛ wawu, nti deɛ ɔdii ne maame adeɛ nso wɔ Brɛman, nti ɔde me bɛkɔ hɔ. Nti mewɔ hɔ ara na maame no frɛɛ me sɛ memmra na wɔnhwɛ me. Nti meanwhile mehuu no no nso so no, na Patrɔ n'adwuma mede bɛsie kakra. Ɔka kyerɛɛ me sɛ saa adwuma no nyɛ n'adwuma na ɛyɛ ne bra adwuma na ne pharmacy, ɔwɔ pharmacy wɔ Takyiman. Na ne bra na ɛsɛ wɔnhwɛ wɔn ma no ɔkɔ baabi. Ɛna ɔno nso ɔde me kyeaa maame no sɛ wɔn na ɛdii ne maame adeɛ na ne maame yɛ ɔhemaa na ɔwɔ Otumfoɔ nna ase. Na me so okay mate na me nso mede no kɔɔ fie. The same thing na m'abusua bisaa no ɔkaeɛ. Enti 5 months ni ɛna awareɛ no baa so. Awareɛ no baa so no ɛwieɛ na. Ɛbaa so wɔ fa hene? Pakyɛw biribi nti mede bɛsie kakra. Ayo. Nti yɛwɔ awareɛ no mu no nsɛm bebrebee sisii mewɔ evidence bebree wɔ hɔ. Ɛma meka kyerɛɛ no sɛ ɔnyɛ nokwafoɔ nti menware. Ɛma ne nnamfofoɔ mmienu ka kyerɛɛ me sɛ ɔsrɛ me a deɛ asie no ebi nsi biom. Sɛ ɔhu sɛ wɔware me wie na sɛ mehu nokorɛ bi a ɛwɔ mu a, mewɔ ho kwan sɛ megyae no. Ɛnna n'adamfo no bisaa no sɛ, Enti wo se wowɔ mma mmiɛnsa? Wo se ɛnyɛ nokorɛ? Yɛwerɛ mu ahu wo sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Na efie no a woasi no ɛ? Ɔse, Oh, efie no deɛ, ɛyɛ nokorɛ. Yɛware wieeɛ ara, yɛkɔtena efie no mu. Ɛnna n'adamfo no bisaa no sɛ, Na pharmacy no nso ɛ? Ɔse, Oh, pharmacy no nso deɛ, ɛyɛ nokorɛ. Ma ɔdomedome ne ho bɔɔ ne ho dua nyɛ agorɔ. Ɛnna wɔkaa sɛ, Okay, ɛnneɛ, te aseɛ. Meanwhile nso, na awareɛ no mu no, wɔdii kan maa me 30 ɛna mede kɔtotɔɔ nneɛma no bi, anso. Ɛna ɔde 20 kaa ho, anso. Ɛna ɔde 10 kaa ho, anso na ɔsan de 20 baeɛ. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔmaa me ne obi Na kasaa ne phone nyinaa yɛ so. sɛn? Na ayɛ e na ayɛ 80 million. 80 million, yo. Enti me nso meka kyerɛɛ no sɛ mempɛ ade no kɛseɛ, ɔma yɛnyɛ no kakra bi. Ɛna ɔse daabi, ɔfiri ahemfie. Ahemfofoɔ bɛba. Ɔyɛ nipa kɛseɛ, ɔyɛ nipa titire, ɛnneɛ baabi a ɔyɛ adwuma obiara frɛ no Nana. Enti amanfoɔ bɛba, nti ɔntumi nyɛ awareɛ tra na ɔmaa me ne obi kasaeɛ. Ɛna nipa no sɛ oh, ne 10,000 wɔ ne hɔ, enti me deɛ sɛ mɛnya sika bi wɔ hɔ a memfa nso so na 2 weeks time. Enti meanwhile nso me nua a ɔdi m'akyi na ɔkɔ sukuu na ɔmaa me 5,000 sɛ mengye na memfa nto no hɔ na Nyame yɛ adom na ɔwie sukuu a memfa bi nsɔ no so na ɔntu kwan. Enti maame ka kyerɛɛ no sɛ, Saa sika no a ɛda hɔ no, ɛnyɛ me dea. But me nso mewɔ 80 da hɔ, na sɛ akɔyɛ 130. Mewɔ bi da hɔ nti mede bɛka ho, nti Nyankopɔn yɛ adom ne sɛ sika no ba a, na ɔde ama me. Nti mewɔ hɔ na ɔkɔfaa fake cheque baeɛ, 10,000. Ɛna ɔse yɛnkɔ na yɛnkɔyi. Nti megyee sika no, na ɔse daabi, time no nnya nso, ɛbɛso 2 weeks time nti, menyɛ dɛn, memma no mfa cheque no nto hɔ ansa na adeɛ menkɔyi saa sika no. Nti mekɔyii saa sika no, anso. Ɛna mesan kɔgyee loan 8000 ɛkaa ho. But loan no deɛ, sisi a week biara otua. Yɛgye no one year. Week biara otua wɔ ayi 2.2. But me medi kan tua mu 2 months ansa na ɔbɛ start ayɛ dɛn atua. Nti wei mu nyinaa na esi ewie no, me sika akɔdi mu deɛ, me sika tenene pɛ ekɔdi mu yɛ 180 million. But me check a, ɛboro by physical me nsa so mu 5 million ne 2 million ne 3 million ne ade deɛ, ɛno mmom deɛ mentimi nkyɛke. Enti Maame, mpakyɛ o, wedding no sika a wobubuo no ɛkɔ animu paa o. Bɛrima no fa deɛ ɔde baeɛ ɛne wo fa deɛ ɔde baeɛ no, me calculate a, ɛyɛ akɔ 300 million. Nana ɔdaroma, 300 million no kura ɛboro. Ah. Because awareɛ no, wɔsoa ne kɛse paa nkasa, wɔsoa ne kɛse paa. Yo. Ɔsoa ne kɛse because maidfoɔ nko a na ɔmo yɛ mako mako 13, ɔmo nyinaa ntaare, ɔmo biribi a yɛn ani ɛtɔɔyɛ. Ɔsɛ ɔno deɛ wɔyɛ wɔ hene nti wɔmpɛ sɛ yɛbɛyɛ ade no ketewa bi. Meka kyerɛ no sɛ mempɛ ne saa. Me wɔfa koraa ka kyerɛ ne sɛ ɔno ɔmpɛ ne saa, yɛnyɛ no ketewa bi ne yɛnsɔre. Wɔse ɔno deɛ waka sɛ ɔbɛyɛ ne deɛ ɔbɛyɛ, ɛne ɛte aseɛ. Nti ne 3 days nka stroke yɛ anya no, ɛna me sɛ okay, ɛneɛ ma memfrɛ wo wɔfa. Ɛna mefrɛeɛ, mefrɛɛ ɔfa no sɛ me deɛ menim no na me ɔbɛslɛɛ me. Oh good God. Meanwhile nso ɔka kyerɛ me sɛ fie a wɔte mu no, ɛyɛ ne maame fie, ne maame na asi fie no ɛde ama no na maame no awu. Wɔse me deɛ ɔbɛslɛɛ me, nam sɛ nana, asɛm no a woka no mente ase, nti mɛba hɔ. Enti meware ɛmi sɛ 3 days time na awareɛ no gu yɛ baa na mentumi nka nkyerɛ wɔ biaa. Ah, awade a wo ka ho asɛm yi? Mepa kyan. 3 days time na esi gu sɛ style bɛ na edi gu yɛ? Pakyɛ, mehu nana ne kaa saa de no, ɛti me sunsum so maame tu anammɔn ɛne ɔno ara ne ne namfofoɔ kɔɔ sɛ yɛrekɔda nana no ase sɛ wabɛtaa ne wɔfa ase n'akyi ama no aware. Yɛkɔɛ na nana no sa yi tom wɔ ne namfofoɔ no anim sɛ ɔno deɛ wɔnim ne baabiaa na ɛyɛ aha yi a adwumasɛm yi ara na ɔde huu no na sɛ Hey. Mekɔɔ maame no hɔ nso a, maame no nso se me deɛ metɔn me pɛ o, na me deɛ menim no. Maame no tɔn pɛ. Ɛna ɔbɛsrɛ me ma mekɔtɔɔ lace 5 million de fila no. Wɔhene no nso nneɛma a wɔgyeeyɛ, pen drive no ne nyinaa wɔ so, nneɛma a wɔgyeeyɛ boro 6 million. Ɛnam se saa na ɛsɛ ɔmo a ɔdɔ ɔmo baayɛ nyinaa ahɔhoɔ deɛ a, ɛneɛ agye sɛ wokyerɛ me w'abusua. Wowɔ hɔ a na wakɔfa wei aba, wei yɛ me busuani, wobɛkɔ mu ɛnyɛ ne korɛ. Wowɔ hɔ a na wakɔfa wei aba. Afei koraa deɛ nanama ne susum no a so ɔsɛ Bantemahene yɛ ne nua ne yɛtu no adeɛ so, ɔne kɔpa akyɛw maa no. Yɛnkɔ Bantema hɔ nso so a, yɛnkɔ nana, yɛnkɔ nana hɔ wɔ Bantema nso a, wɔse sɛ afei deɛ wɔse mɛka no korɛ na meboa. Ɛna me se, ah, na woboa sɛ ne sɛ reason sɛ nti na wode bɛfaa me, wohu me sɛ wohu me no, mesoa ma pampam ama me shop nyinaa bɔɔ me me nana sɛ mentumi nkɔyɛ adwuma, menam koraa ne yɛ sere me, wagu m'anim ase, wagu me ne m'abusua nyinaa anim ase sɛ menam a ne yɛtene yɛn nsa. Wawale 3 days ama no agu because sɛ wɔni suban nti obi nso so nim a wɔbɛka neɛ wɔpɛ. Nti wei deɛ mo adaworo ma me sɛ mede bɛdan mo, wagu me ho fi, wɔnware me, me sika no ɛkɔdii mu no, ɔnsan fa m'adeɛ ma me. Ɛno nti na ɛmaa me baeɛ. Sompa 93.1. Nti deɛ wɔkan fine, mentie ne sɛ nipa bi wɔ hɔ a wɔsrɛsrɛ wɔn de bae na n'abusuafoɔ so sɛe na ɛbaeɛ, n'abusua ankasa? Nana madaromafoɔ na yi deɛ menya hu n'abusua biara. Nipa a yɛbɛgye a yɛbɛgyaa no awadeɛ no nyinaa. Ɛyɛ ahɔhoɔ nko ara, obiara se wɔnim no baabi a wɔhuiɛ ara ne sɛ wɔnenam hɔ. Ah, adɛn wɔyɛ saman anaa? Ɔbaa m'akwan, me nneɛma nyinaa sɛe, te sɛ me ti anyinam, meyare, me sika nyinaa ahye. Me ba kaakyire yare serious paa a ɛwɔ sɛ mede no kɔ hospital, mennya sika koraa na mede no akɔ. Me dan nso taa moaso, efie a wɔde me kɔtenaa mu sɛɛ na ne taa moaso, medware abɔnten. Mewɔ adansefoɔ wɔ hɔ, medware abɔnten, medware abɔnten saa 2 months ɛma me kɔ nom aduru anka meku me ho nyinaa. Ok, sɛ wose awareɛ no guu 3 days time deɛ a, na wodware abɔnten 2 months no, ɛno kyerɛkyerɛ me yɛntie. Nana mpakyɛw, na mempɛ sɛ obi mɛ mɛma m'abusua no ahu sesei nti na mete hɔ saa sɛ mede repɛ, ebia na Wahyɛ da na ɔreka akyerɛ me sɛ wɔnyɛ n'abusuafoɔ nti na mehwɛ nneɛma kakra nti na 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 ɛma mete hɔ no. But mehwɛ a still na kɔ ara na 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 ɛrekɔ so. Na kyerɛ sɛ 3 days no a wo trigger sɛ wonware bio no na akɔyɛ tekide. Kyerɛ sɛ woagyae deɛ but na woda so wɔ awadeɛ no ase. Mepakyɛ ae. Na wɔne wo didi da. Mepakyɛw ne yɛ na. Adɛn, na wo womma no kwan ma ɔne wo nna? Mpakyɛw na masuro no. Nti na wo mpɛ sɛ ɔde ne ho bɛka wo? Mpakyɛw daabi. But na mo da kɛtɛ ko? Mpakyɛw ae. Mpakyɛw na saa time no ɔne wo bɛn ne wawo sɛn? Ansa na ɔkɔ ɔkɔhu saa abusuani. Mm, wo na wo so wowɔ nkwadaa sɛn? Mpakyɛw mekita nkwadaa three. Okay. Okay, wo deɛ wo maa no te aseɛ sɛ wo nkwadaa yɛ three? Mepakyɛw ae. Sɛ nkwadaa no koraa ɔsɛ yɛ ne mma no koraa no, sɛ ɔnwoo da. Yee. Sɛ ɔne wei ni yɛfunu deɛ. Maame, ɛɛ, ɔmono, is it possible sɛ bɛrima bɛkɔ akɔware baa? Menim sɛ ɛtɔrɔ bi a frɛfrɛ kɔbɔ wom, ɛno deɛ asoma asi sɔre wɔyɛ me bra, Abusua wɔyɛ baako me bi sister fra. But yɛ na certain percentage of abusuafo wɔ mu. Kakra wɔ mu, yeah. Ti deɛ meka yi o, ebi a ɛhwɛ mu a nipa ebɛhyia hɔ sɛ n'abusua, ebi a bɛyɛ 70% nyɛ n'abusua, but 30% deɛ anaa at least 20% bi deɛ wɔn yɛ n'abusua. Saa. Maame, wopɛ sɛ yɛte aseɛ sɛ bɛsi nnɛ enquiries a wayɛ no, wonyɛ nhunu bɛrima no n'abusua tene baako koraa ɛwɔ ɛɛ yɛ a wɔbaa awadeɛ no aseɛ, wonyɛ nhunu baako koraa? Nana, baako koraa. Ne papa, ne pa obi bɛ represent ne papa, obi bɛ si ne papa nan? Okay, mepakyɛw. Ɛno nso so, ɛno nso so nyɛ nokorɛ? Akyire na ɔde obi baeɛ so sɛ ɛyɛ ne papa nua, na mebisaa no sɛ, na wonim sɛ wo papa nua te Bantama ha yi a, adɛn nti na woamfa mankɔ ankɔkyea no sɛ me papa nua ni? Mennye ntom, nti up to now mennye ntom. Ɔmaa maame bi bae sɛ maame no wɔ aduaden, nti ɔno na maame, ne maame nua no no, maame no baeɛ mebisaa no question sɛ, bɛrima no eh, ne fam aworɔ, na ɛno no, ɛkwan bɛn na ɛfaa so a ɛbaeɛ? Sɛ wose wo nua ba no no a, wɔse akyire yi. Na meka kyerɛɛ Ne maame fam aworɔ no ne sɛn? Memfa wahyehye pɛn. Nsuohyɛ hwee wɔ mu. Ɛna mebisaa no sɛ, Enti wo deɛ wose yɛmfa nto hɔ a, wogye di sɛ wo nua na ne ba no no? Ɔse, Aane. Ɛna mese, Enti seesei a biribi to no a, mɛtumi de no aba hɔ? Wɔse akyire yi. Ɛna yɛkɔɔ fie na mebisaa barima no sɛ ɔnka mu nokorɛ nyinaa nkyerɛ me. Ɔfaa Bible no a yɛde wareeɛ no sɛ Bible no, ɛno na ɛdome, ɛno na ɛhyira. According to maame no, maame no nso se na wɔhyɛ galamsey ase. Wɔgyee Bible no domee ne ho sɛ ɔno koraa deɛ galamsey ase koraa deɛ ɔnkɔɔ bi da, buruburu ne ho nnua ne nyinaa yɛkɔɔ mu na ɛyɛ nokorɛ. Na ɛyɛ sɛ aduaden hɔ no wɔmfiri hɔ. Wɔmfiri hɔ, na mennim adekodeɛ a wɔne maame no akɔyɛ saa. Maame no nso baeɛ a ɔno nso bɛkaa sɛ ne nua ɛna ne ba no no because mebisaa maame no questions a ɛbɛma mahu sɛ ampa sɛ papa no yɛ ne ho mogya a maame no antumi annye antom sɛ biribi to no a fa no brɛ me nti madarom ɛhɔ nso mennye ntom sɛ Ɔte case. ne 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 biribi no no. Okay. Maame, wogye di sɛ wonyinsɛn na wote hɔ yi? Mpakyɛw, daabi. Ɛhɔ so hia. Dɔkta kyɛ hɔ hia na deɛ nipa timi yɛ so nti wei na ɛnyɛ nwanwa. Wɔse ɛkɔyɛɛ phone so, phone so na ɔfrɛ wo. Nana mpakyɛw ae. Na ɔse ɔhyia wo hene? Mehyia no wɔ asafo. Ah, wohyia no personally? Mpakyɛw ae. Ma ma yɛ scenario na ne yɛnhwɛ. Ebia na meretɔ dɔkono na ɔbɛgyina hɔ bi. Mepakyɛw na me menoa adeɛ de kɔ akyima. Aduane. Aha na ɔtɔɔ bi. Mepakyɛw aane. Ɔ ɔ sɛ neɛ ni mmarima bebree abɛto aduane no bi ɔtɔ a na wa wakyekyere ama no na ɔkɔ no baabi. Aha nti ɔtɔɔ bi wieɛ no na Pakyɛw ɔsɛ. ɔnyaa me number. Ah Nti wɔ time wɔgye bi a mɛkɔ wɔgye wo hɔ biara na number. ɔtɔ bi mepakyɛw Wɔgye wo aane. number. Na ɔsɛ Nti. ɔgye ayɛ dɛn? Oh dabi bi a maame yɛ me koraa maame a ɔte adeɛ ase aseɛ ha yi ma magye ne nɔmba nti mewɔ soro ha no maka kyerɛ sɛ maame ba yere no ebi abɛn ɔsɛ ampatɔ ɛhye oh wei deɛ nyɛ Wode kra wei deɛ sɛ nea ɛdɛn yɛ ɔbɛdidi. nyɛ kra Ɛdɛn yɛ ɔbɛdidi. ɛhye saa me so ɔne ɛma ɔnkwara no fa bi Ɔnkwara no fa bi mmerɛ me. Anyɛ hwee. nti Ɛyɛ saa adwuma na no neɛ no ahyɛaseɛ. Sɛ nnora mekaa sɛ sɛ wopɛ ɔbaa na anya ne number a, adwuma no awie mu half. Oh dabi dabi me deɛ nyɛ sɛ nyɛ sɛ bia ne Ah me number. ne me ne eh, number no a Ah ne ɔgyeeɛ nfa no. mmata me me deɛ ho mesrɛ wo. Oh dabi dabi oh dabi dabi sɛ na maame deɛ nyina wɔ number. Ah wo sɛ yɛha no wosiane fam no ɛforo no yɛ na brɛ wɔ mu nti yɛyɛ nyina wɔ ne number. Ah na mmom ɔno ne deɛ no a wobusa na me mekyerɛ sɛ eh, number no a na wɔregye no na yɛ pɛ asɛm. Na ebi wɔ hɔ no wontumi nka. Aha, na ebi a ɔka sɛ oh, fa Saa, fa nɔmba no nɔmba na no mehia akyire bi a na saa. mafrɛ wo. Aha. Okay. So obi tɔ bɔɔdeɛ koraa sɛ maame fa wo nɔmba Oh, no na nɔmba deɛ. mehia bɔɔdeɛ a na. Ah, oh, nɔmba deɛ nka kwan bi so katakyɛw sɛ wogye obi nɔmba nyɛ ne nyinaa na na ɛyɛ pa asɛm. Okay, uh, nti Ɔse ɔmpɛ no nkumaa nkumaa mu, ɔpɛ no akɛseɛ mu. Nti nkwadaa no a yɛse maid no a wɔn di anim no 13, mmaako mmaako 13. Na kyerɛ sɛ wɔn yɛ no kyenkyerenkye paa. Mekae sɛ ɛɛ despite ba no ɛwadeɛ no, ɛna mehunu sɛ nkwadaa a wɔyɛ bɛyɛ maid no na wɔn dɔɔso paa saa. Ɛɛ, abusuafoɔ, barima yi de nnipa bae. Ɛɛ, wɔbae paa, nnipa bae. Nanso yɛkɔɔ mu no, barima yi busuani biara nka ho. Ɛɛ, barima yi se ne wɔfa ne otumfoɔ, mesrɛ meka mpanimfoɔ momfa nkyɛ me, deɛ nnipa no aka no, momma yɛnka no saa. Ne wɔfa ne otumfoɔ. Afei. Na ɛbaa Ntomahene koraa no baafoɔ bere bi ɔnyaa asɛm kakra no, ɔno koraa na ɛkɔsrɛ maa no. Na kyerɛ sɛ bɛrima yi no, ɔdi mu paa. N'Asukɔma Mpɔnhene ɔnni Ghana ha, me na mekɔgyina no wɔ Manhyia. Nanso me menkasa. na me na mekasa. Ne nkwanta kɛse hene, nifa fi kuo no, na asukɔ ɔmpɔhene hɔ no wɔ hɔ, ɔno ɔkasa. Enti ɛnyɛ easy sɛ ɔhene bi anya asɛm wɔ manhyia na nipa bi a wakɔgyina asrama no no, na kyerɛ sɛ wɔyɛ high profile personality ɛwɔ manhyia fi mu hɔ. Ɔbaa sɛ ɔkɔmu kɔmu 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 a, Aah bɛɛma yi deɛ ɔbɛyɛ ne maame no. Bɛɛma wo de kɔ he? Aah deɛ ɔbɛyɛ ne maame no over the bar, deɛ ɔbɛyɛ ne papa over the bar, deɛ ɔbɛyɛ ne wɔfa. Ɔfrɛ no de asɛm bi ato n'anim ɔsɛ ei ɛyi no me deɛ momfom asɛm mɛtwitwi me o ɔmo kyɛw me deɛ me ɔbɛhae me ɔba bɛhae me kɛkɛ ee ɔso ɔfrɛ no sɛ ɛyi dabi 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 mesrɛ ɔhyɛ da nyɛ me biological brother o ɛɛ ɛyɛ frɛfrɛ kɔbɔ frɛfrɛ kɔbɔ okay ɛɛ abusuafoɔ. Momma eh okay okay eh eh obi se yɛnna K-Adu ase ma no. Ah K-Adu obi atwerɛ abrɛ me sɛ menna wo ase ma no yɛfrɛ no Boakye Yiadom. Ah ɔwɔ Breman Breman ah no Breman ha meboa ahaa Breman New York ɛna ɔteɛ ɔse sɛdeɛ ɛnyɛ ado a ɔwɔ ani ho haw ah nti ah K Adu gas oven ah obi se Yɛnna wo ase, na aseda no ase deɛ wankyerɛ sɛ nti a yɛnna wo ase ma no no. Afutusɛm a ɛnɛ wode baeɛ no, eh, ungratefulness no, obi yɛ adeɛ ma wo na sɛ woamma w'ani ansɔ a, Ah, yoo, ɛna wafa sɛ ho ɛno na na ɔkyerɛ n'ani aka sɔ. n'akoma a Meda ɔsɛ ase. deɛ ɔde bɛfa afidi kɛseɛ yi so na Yoo. wada ase a, eh, PK nso Kɔlampɔ nso so ɛka bi toa so sɛ Keadu, ɔda no ase paa. Yoo, Keadu, yɛabɔ odin asase yi so, yɛne yɛabɔ odin soro. Aberante no sɛ nti a Nyankopɔn ahyira no na ɔyɛ gas oven a ɛnsɔ fam koraa no, Ɛyɛ bea a obia ne nsam ma mmɔborɔfoɔ ne afoforɔ no a. Ɛkyerɛ wo sɛ mese aberbia bɛɛma deɛ bie wo nsam Yo. ɛna Nyankopɔn koraa bɛkɔ so ahyira wo mm Meda wo ase. sum azum atwɛdeɛ saa na ɛmmoa. Meda ase. Woma wo nsa ti yɛ dendenden a. Yo, abusuafoɔ momma yɛntoa asɛm no so. Maame yi se wakɔ mu akɔ mu akɔ mu akɔ mu a sɛbi ɛnyɛ adowa. Ɛɛ sɛ nipa a ɔde wɔn baeɛ nyinaa over the bar frɛfrɛ kɔ bɔ nko ara na me me kyerɛ sɛ nti nipa tumi tena ase plane yɛ successful saa. Mpanimfoɔ wɔ mu a bɛrima yi kɔbɔɔ wɔn paa sɛ wɔn mmɛgyina sɛ ne wɔfa na bra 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 no. Nti mpanimfoɔ yi so sɛ akwadaa yi Aberanteɛ yi sɛbesɛbe pɔnkɔ abɔ dam a ne wura so wabɔ dam. Enti woyɛ panyin abasiriwa bi na obi bɛsɔ wo nsa sɛ bra bɛgyina m'akyi ma menware. Na wommisa no sɛ na sɛbe wo wo wɔfa wɔ hene, wo busuani wɔ hene? Wonni no. Barima yi bɔropaa na ɔkɔfaeɛ, na mmaa ne mmarima a ɔde wɔn kɔɔ ayeforɔ no ase no nyinaa over the bar biara mfiri ne fie. Afei ɔbaa yi ne no de bɔɔ so sɛ, sɛ wokaa sei, wokaa sei, wokaa sɛ na ɛbaa Ntomahene Baafoɔ ɔnyaa asɛm ma nhyia no koraa wo na asrɛ maa no, ɔse ɔno deɛ meboa. Ah, ɔka se a, oh, ma deɛ ma nokorɛ no manka ankyerɛ woɔ saa bɛsi nnɛ. Enti ɔbaa yi kyerɛ sɛ first 3 days na ɔhunu sɛ barima yi wɔ kontomponi ne abrabani no, ɛna ɔtwee n'adwene sensan koraa. Mmom sɛ amanfoɔ bɛhu no na ɛbɛyɛ fɛ deɛ, asɛm toasoɔ ne nkyerɛmu nti no, ɔda so wɔ matrimonial home hɔ. Ɔda so wɔ awareɛ fie hɔ yɛ a ɔmfiri hɔnom mmaeɛ. Asɛm no na ɛte ho yi. Production team no nya mfaa barima no mu asɛm mmae. Nti Momma yɛnhwɛ na yɛne maame yi wie a, yɛbɛtie barima no mu asɛm afiri production team no hɔ. Barima wusu atena ase nti, yo maame, ɛyɛ sɛ studio hɔ no, monyɛ mo adwuma no sɛdeɛ ɛsɛ fata no ma me, sɛdeɛ moyɛ no kane no. Momfa nkatanimu no mmra due to one or two things. Okay. Ah, maame, aw, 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 fie hɔ a wowɔ seesei ara no, wo ne bɛrima no na ɛwɔ hɔ? Mepakyɛw, dabi. Seesei ara deɛ, mayi me nneɛma afiri hɔ. Ah, nnansa no akyi no, bɛyɛ abosome nnum ni no, ɛhɔ ara na na, fie hɔ ara na na wɔ? Mewɔ hɔ bɛyɛ 2 months, but seesei ara deɛ, mafiri hɔ. Ah, 2 months no, na ɔbɔ akɔnhoma? Mepakyɛw, ae. Na woyɛ aduane ma no? Mepakyɛw, ae. Na moda? Mepakyɛw, daabi. Na moda mpa korɔ? Mepakyɛw, ae. Na aprɛprɛ biara mma mu? Mepakyɛw, daabi. Sɛ wote aprɛprɛ no ase? Mepakyɛw, ae. Bɛrima wabrɛ o. Ne bɛrima no wabrɛ. Oh, bi a na wɔ mmerɛ because bi kura ɔno koraa deɛ wayɛ no. Ah, na ate ne Ɔnkɔyɛ sunsun. aprɛprɛ biara. Okay. Sɛ akwadaa woyɛ ade bɔne fie a wokɔ a wonkɔbisa Wokɔ a, onuane saa koraa. na ɛteɛ. Kɔ so nim sɛ nnuane nyɛ adeɛ ɛbɛgya bi. Okay. Woda koraa hu sɛ kɔm da wo. Is it when or where? When? Wo se awadeɛ no nyinaa di nna sɛn ni? Mepakyɛw, next month na 5 months. 5 months. Kyerɛ sɛ yɛbu nkonta a mo ware February mu. Next month, mo ware January. No, March. April. April, April. April mu. Ah, April. Ana. 3 months, yeah, 3 months. Next, Ɛndu 4 nka months. 3 months ni. Third April. Third April deɛ ne afei na third April, May, June, July. Okay. Okay, yɛka Na August. wode Maame, mmaa so mo a motumi yɛ mo investigations bi anaasɛ ɛnte saa koraa no a ɔbaa wosua sɛdeɛ nea sɛ bɛrima baabi a ɔde asɛm bi fa no sɛ nyɛ nokorɛ ɛtɔ da bi a wotumi hu paa. Ebi a bɛrima no wɔbɛhwɛ watch ɛbɔ woɔ, belt ɛbɔ w'ataadeɛ soɔ. ne shoe bi a ɛhyɛ woɔ no, wotumi redi ahu sɛ bɛrima yi frɛfrɛ kɔbɔ adwuma bi na wɔyɛ. Maame, woanyɛ visibility studies bia wɔ bɛrima yi ho ɛnhunu sɛ bɛrima yi wɔbɛyɛ dwirim nipa? Mepamkyɛw, ɛbɛka one week no mehui. Ɛna meyɛɛ sɛ menware biom because mehu no sɛ ɔde nneɛma resie me but mebisa no a ɔse ɛnte saa. Ɛna ɔmo a ɔmo bɛgye awareɛ no ara bɛsii mu sɛ biribiara nni hɔ a ɛte saa. Seesei meka sɛ megyae a ɛka wɔ hɔ nti wɔn yɛde. Ɔmo bɛ deny sɛ bɛɛma no ntwa nkontompo biara. Mepakyɛ ae. Enti no, me deɛ mente aseɛ ne yɛnware, yɛware wie ne sɛ deɛ yɛbɛnya no na yɛde ate ka no so bi na mɛgyae a na magyae. Eeii ɛno nso nyɛ ɛno nso nyɛ because sɛ manya anware deɛ ɛmu wɔ ha sen sɛ mewaree ɛna aware no mu. Ok abusuafoɔ momma yɛnkɔ phone no so. Yo, eh, bɛrima no n'anum asɛm bi wɔ ha a ɛpɛ sɛ yɛbɔ ma amansan nyinaa tie bi. Momma yɛnkɔtie. Ɛyɛ nɔkorɛ saa. Na wɔn a wɔbɛgyee awareɛ no, me papa, deɛ ɔka ho a ɔbɛgye awareɛ no, me papa na na ɛka ho. Pastor, ɛyɛ me papa wɔfa ase, me papa ɔnni hɔ. Nti deɛ ɔwɔ hɔ seesei a na ɔwɔ hɔ no yɛ me papa wɔfa ase, ɔno na ɛyɛ me papa seesei a. Ɔka ho. But maame a ɔka ho a ɔmo baayɛ no deɛ ɔnyɛ me maame. Nɔkorɛ wɔ hɔ a na wayɛ. Ɛna ɔhene a ɔno nso bɛtaa akyire no, ɔno nso baa sɛ papa na ne wɔfa ɛna me ne no wɔ. Ɛna ɔno bɛdii m'akyi baeɛ. Nyɛ sɛ bi a ɔyɛ me wɔfa anaa ɔyɛ m'abusuani, ɛno deɛ Nipa nɔkorɛ no wɔ a hɔ. ɔde no baeɛ sɛ wo maame no, ɛnyɛ wo maame paa o. Pastor, dabi, ɔnyɛ me maame paa, ɔnyɛ me maame. Ɔno ɔyɛ w'abusuani? Ɔnyɛ m'abusuani but ayɛ sɛ me ne no anante akyɛ, mafa no sɛ me nua panyin a ɔyɛ me maame. Ah, okay. Na Aha, wodi mafa kan no sɛ ka, ɔyɛ me nua panyin, aha. Wadaroma, wodi kan kaa nokorɛ kyerɛɛ ɔbaa no? Pastor, ɔse? Wokaa nokorɛ kyerɛɛ ɔbaa no sɛ nipa no a ɔreba sɛ me maame no no, ɛnyɛ me maame, woka kyerɛɛ ɔbaa no ansa? Mpakyɛ daabi, saa deɛ manka ankyerɛ no. Nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ, manka ankyerɛ no. Wate. Na But. wofiri kuro bɛɛ so? Wofiri kuro bɛɛ so? Mpakyɛ Aduaben. Aduaben. Mpakyɛ aane. Ah, Wadaroma, na sɛ wo na adɛn na woanka ankyerɛ wo ma wo ankasa maame a wɔde wo baa asase yi so? Nea me, mpakyɛ o, nea me maame ankasa ankasa a ɔde me baeɛ deɛ, ɔnni hɔ. Wafiri mu. Na mpanimfoɔ sɛ agya bi wu a agya bi te ase. Wo maame nuanom ne w'abusuafoɔ no nso so ɛ? Ahaa, nti me me maame baako a waka, ɔno nso wɔ hɔ but ɛno deɛ Nyame ani nɔkorɛ ni. Sɛ mekaa sɛ mebɔɔ maame no amaneɛ a, na mabrɛ Nyame, na mɛsɛ atwa ntorɔ akyerɛ wo. Mammɔ maame no amaneɛ. Medase paa But sɛ ɛduru. wo keka nsɛm nsɛm bi sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na Aha wo maa but. w'abusua w'abusua ankasa wo twotwo mu two because asɛm wei yɛyɛ eh investigation deep paa wo ma wo twotwo mu two w'abusuafoɔ hu sɛ ɔbaa Evelyn no wokɔ akɔware no wo ma w'abusua ankasa hunui. Mepaakyɛw, ɛno deɛ me papa no nko ara na na ɔnim. Na w'abusua deɛ woamma wɔn anhunu. Mpakyɛw dabi, me papa no Sɛ nko sɛ ara. w'adaworoma a ɛka abusua abusua a, papa yɛ abusua deɛ but deep down no ɛyɛ a na Ɛyɛ yɛka kɔ maame. ma ɛhɛn ɛna afa mu. Nti w'abusua ankasa deɛ woamma wɔn anhu sɛ wokɔware. Mpakyɛw dabi, me maame nko ara ayi, me papa ne obi a Fa no sɛ wo mebɔɔ no papa amanneɛ. side, w'abusua no Okay, me ankasa deɛ papa obi side. anhu, okay. Okay, Na dabi. me me mɛbisa sɛ, ɛyɛ ɛyɛ nkorɔfoɔ sɛbe nkorɔfoɔ hunu bi na akɔfa a wɔn dii w'akyi kɔyɛɛ Evelyn no ho adeɛ, nyɛ saa? Mpakyɛw, mpakyɛw saa. Mm, na kyerɛ sɛ maame no a woyɛɛ sɛ wɔyɛ wo maame a wote ne fie no, efie no nso so asɛm no nso ho te sɛn? Oh, efie no deɛ, ɔyɛ aware sɛ ɛhɔ no mehae. Ɛdan no deɛ mehae. Ɔno, woka kyerɛ no sɛ wohae? Ɔnim sɛ me, ɔno deɛ ɔnim sɛ ɛdan no deɛ, nɔkorɛ deɛ agya, asɛm deɛ woretwa ntorɔ a, na deɛ ɛyɛ nokorɛ wɔ mu no na waka. Ɛdan no deɛ, mehae, ɛnyɛ me fie. Mm. Na maame no a, ma, me ba, maame no a Wofaa no sɛ ɛyɛ wo maame no ara ankasa no, ɛm sɛ wɔbɛgyee ntoma, lace, sɛ wɔde rekɔ ahemfie hɔnom akɔ akɔse Asante hemaa ne adeɛ. Ɛno nso ho asɛm te sɛn a wɔbɛgyee saa ayi no, lace no? Lace no deɛ, Nana mepakyɛw, yɛtɔ maa no sɛ yɛbɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ no ɛna yɛtɔ de maa no but yɛantɔ amma no sɛ ɔmfa nkɔ baabi nkɔbɔ sɛbe nkɔkyerɛ panyini bi anaa bisa ayi ayi no a na yɛbɛyɛ no ɛna ɔkaa sɛ ɔnni atade ɛna mebɔɔ Ezra amaneɛ Lazy sɛ no hwan na etua ka? Hwan sika? Pakyɛw se. Lazy no ɛyɛ hwan sika? Ɛyɛ Evelyn, Evelyn nɛ saa ta mepakyɛw o, wei deɛ mesrɛ kakra saa time no wahu Meba meba na. meba W'adaworoma wobɛba nti mepɛ nsɛm short short. Yo yo Evelyn mate. Evelyn Evelyn sika na wogye de tɔɔ lazy no kɔmaa maame no a ɔnyɛ wo maame no sɛ yɛ wo maame efiri abaeɛ ɔho. But an ɔno ankasa koraa na ɛtɔɔeɛ ɛna ɔde brɛɛ me na mede maa no. Nyɛ sɛ bi a me na megyee sika, ɔno ara na ɛtɔ de baeɛ. Okay, ɛyɛ Evelyn sika. Mpakyɛ, aha mpakyɛ aane, ɔno ara na Sɛ ɛtɔ de brɛɛ adɛn me. na meba, ɔno ara na ɛtɔ, adɛn na sɛ nka ɛyɛ wo maame ampa koraa no a, na sɛ woreba abɛware ɔbaa a, adɛn na ɔbaa no mmom na ɛyɛ sɛ ɔde ne sika siesie wo maame, na wo barima no wode wo sika reyɛ dɛn? Wei deɛ mesrɛ kakra, ɛduru saa Wo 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 saa deɛ berɛ bɛn no a wo wo. deɛ wo deɛ bɛn ne Otumfoɔ? Mpakyɛ ɔse. Wo deɛ bɛn ne Otumfoɔ? Ɔte kɔkɔɔ soɔ. Mpakyɛ ɔno ɔnyɛ me biribia mmom. Na adɛn nti na woka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ otwotwomutwo wo wɔfa ne Otumfoɔ? Ɔno deɛ ɛnyɛ ne biribiara ɔno deɛ meka sɛ. Woka de woka mɛfa no sɛ woka de dwa w'anomu kɛkɛ ɛnyɛ saa. Mpakyɛ ɔse. Ɛ mekyerɛ sɛ no deɛ woka de dwa w'anomu kɛkɛ. Mpakyɛ ɛno deɛ meka sɛ ɔyɛ me biribi a na ɛnyɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ woka de dwa w'anomu kɛkɛ wode wo ho toto yie kɛkɛ. Mpa saa no, saa pɛpɛɛpɛ. Ɔnyɛ me hwee. Mm. Awaleɛ no, mo mo waleeɛ no, ɛ, adi sɛn? Wo sɛ adi sɛn? Adi sɛn? Oh, na yɛ fourth April yi ara. Mogyae? Fourth April, ba sɛ fourth April yi ti, ba sɛ fourth August yi na ɛbɛ 4 months ana biribi 4 months. Mogyae? August mu. Mpakyɛ ɔse. Mogyae? Mpakyɛ daabi. Moda so wɔ hɔ? Mpakyɛ ahe. Ɔbaa no kyerɛ sɛ sɛdeɛ nsɛm si kɔ no woanka nokorɛ nti esi ɔte no baabi na wo so wote wo baabi. Ɛyɛ nokorɛ? Ɛneɛ nokorɛ ɛneɛ first week mpakyɛ second week naa ɛna ɔkɔɛ ɛneɛ ɛyɛ nokorɛ saa. Ɛdeɛ baa de na ɛmaa no kɔɛ? Ahyɛase no yɛwie program yɛwie yɛ no na ayi no ɛɛ efewura no ɛte agyaeɛ ho nti afei ɔba no enyare agya ɔfa sɛ agyaeɛ no kii no yɛyɛ kii deɛ n'ayera yɛyɛ kii deɛ n'ayera but edu time a wɔsɔ kotwi bi a wɔn tumi bie so ɔma no kotwi but edu time a wɔsɔ kodware wonya kii no ɛnfa nkɔ nkɔdware nti ɔno nso ntumi nyare abɔnten nti ɔkɔmpire na sɛ ɛna obetumi akɔ because sɛ ɔno ne n'adeɛ no so yɛ dɛ esi hɔ obiara ntim sɛ ɛbɛyɛ a obi panyin mu na obedware abɔnten deɛ ɛneɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ nkɔtena ɔno ne hɔ no ɛna ɔde kɔɔyɛ nti ɛno ɛno akyire yɛ ansa na ɛno akyire ansa na saa problems no nyinaa bɛbaa no. Me me mebisa sɛ ɔbaa yi wɔ so watwa no ntorɔ nti ɛɛ ɔntumi ne wo ntena biem nti kwasiebu a wobuu no no wobɛtua sika apata no wabu ɔne n'abusua kwasea sane sɛ wode w'adwen abɛdaadaa wɔ ne n'abusua no nyinaa ɛno nso asɛm bɛn na aka fa ho sɛ bɛrima ɛkɔ akɔfo ɔbaa a ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ dɛn a animdwa no yɛdwa deɛ bɛyɛ sɛ wode bɛfoforɔ adu otumfoɔ hɔ deɛ wansusu ankɔ ɛno no saa no ahow sɛ no deɛ mmeranteɛ hene menim deɛ ɔbɛka fa ho na ɔbɛkyerɛ sɛ ɛyɛ kwasea na wabu wɔ ne n'abusuafoɔ no asɛm bɛn na aka fa ho. Ah, okay. Sɛ deɛ wo deɛ mɛsrɛ. Abusuafo ɔbarima yi ɔnyɛ deɛ na n'ade baako a mɛyi ne ho ne nokorɛdie na mɛma no 50% wɔ ne nokorɛ no ho. Sɛ fi sɛ wanka nokorɛ ankyerɛ ɔbaa no yɛn na wɔka nokorɛ akyerɛ yɛn. Sɛ wɔka nokorɛ kyerɛ ɔbaa no na wɔka the same thing akyerɛ yɛn anka no nokorɛdie mɛma no 98%. Anka wayɛ adeɛ paa na. Ɛsɛ na ɔkɔ a abɛsi so pɛpɛɛpɛ o. Oh. Kata jɔ wo de ni kwa so onya onya ebi a o. Ei. Hey. Ɔba ɔto ɔsɔn na ɔpa akɔ ezi abu akata no. Wo ka sɛ easy saa. Eh, nti no nti nti no nti mi nkɔ ho no. Ɔbaa no na ne tiri sisi n'ase. But ɔ nkurɔfoɔ so saa convince ne sɛ wo deɛ monyɛ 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 wie na wonya sika no na wode te wo ka no a ɛno a na ɛma girl yɛ. Saa nkurɔfoɔ no kora na ɔmo ho ahi no. Saa nkurɔfoɔ no. Ah, ɔmono. Ɔdakyɛw. Ah, bɛrima nka ɛsɛ sɛ kyena nhenkwaa a ɛwɔ ayi no manhyia no kɔkyene gye dua. Mm, aka wiase mu. Ɔdakyɛw. Ɛfiri sɛ ah, antwe yie. Antwe yie. Ɔhene no, ɔhene no anaa bɛrima yi? Ɔhene no ɔte amako mu no. Ah, ɔhene no ɔte amako mu no, ah. yɛnya nhunu ɔhene korɔ. Yɛbɛhu no. Yɛ a ɔde no kɔkyeree no sɛ. Na mennim deɛ nti a wɔmmɔ ne din. Ɛsɛ sɛ din piepie mu a o. Maame, yɛakodeɛ, yɛakodeɛ ne din o. Yɛn yɛteɛ, yɛnni tuo, yɛnni, yɛnni agyan. Akodeɛ ne din no nti, wo na woka, nyɛ ne yɛreka. Enti Ɔno edin a bi wɔ mu ɔfrɛ a no a bɔ. ɔse daabi ɔbɛhae me no. Ah! Ɔno a ɔwɔ ambako mu no. Kyaa, yɛfrɛ no JB. Ah! JB. Nana JB. Ɔse wɔyɛ Me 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 nipa no ka kyerɛ me sɛ wɔyɛ Ɛkyampem hene. Wɔsi JB ne yɛ Ɛkyampem hene abɛdi akyire o sɛ dɛn. Nti bɛrima no na ɛbɛtumi akyerɛ mu sɛ ne nifa hene o but ɔhene no deɛ wɔyɛ ɔhene. A wonim ne fie? Ɛyi aha deɛ ɔbɛgye. Amakom amakom ɔhene no wonim ne fie? Kama. Ah. Yo, yɛda ase. Ɛɛ, ɔmo no. Katakyɛw. Ɛɛ, yɛnkɔ so. Ah. Asɛm no so na. Yɛnkɔ so, yo. Ɛɛ, bɛrima yi, wagye mfomso a wayɛ nyinaa atom. Na me no deɛ ɛme nwanwa ne sɛ, enti bɛrima yi wana anwene sɛ adeɛ a wɔreyɛ no, ɛɛ, ɛbɛnwunu. Ah. Ɔmo no. Katakyɛw. Enti wanwene sɛ Ɛwom wom wo ka ntankɛseɛ gu amena mu opie fi. Bɛrima yi w'anwene sɛ ɔmono ade bi wɔ hɔ a wɔyɛ a ɛsɛ ohun sɛ. Baabi ɔka kɔɛ no so. Daakye biara ebe Baabi ɔka kɔɛ no so. Yo. Hello bɛrima. Agya. Nana JB ni. Ah. Ah, Daasebrɛ, wo ne mmeranteɛ hene na ɛkasa yi ɛwɔ Sompa FM. Ah, Wadaroma, aberanteɛ bi ne ɔbaa bi akɔware na yɛkɔɔ mu no sɛ aberanteɛ no wamfa ne ho nnipa bi ankɔ awadeɛ no mu na ɔbaa no kyerɛ sɛ akyire no ɔfrɛ wo sɛ nkɔ ɔbo asɛm bi amanneɛ na woyi to mu sɛ wonhyɛ da nyɛ ne wɔfa nimpɔn paa Na wɔbɛbɔɔ wo amanneɛ sɛ kɔtaa n'akyi na wɔnware ɔbaa no. Nana, w'adaworoma, ɛyɛ nokorɛ? Na asɛm a wabisa me yi deɛ, wanka sɛ menkɔtaa n'akyi ne ɔnkɔware ɔbaa. Ɔkaa no sɛn? Na ɔyɛ me yɔnko. Ɛna ɔse me wɔware nti menkɔgya no. Ɛna mekɔgyaa no. Ah. Mpakyɛw, wo na wokɔgyina gye awadeɛ no anaa? Anaa wokɔgyaa no kɛkɛ? Daabi, mekɔgyaa no, ɔpapa bae. Ɔpapa bae. Uh, ansa na no, na wonim ɔbaa yi dada, Nana? Ɔbaa no mene ne da. Nsa no, mene ne da. Ɔno a na ɛde ne bɛkyerɛ me. Mene ne da. Ɔde no bɛkyerɛ wo. Yoo. Eh, mennim sɛ bi a ɔbaa no pɛ sɛ obisa biribi a. Nana, na wadaworoma, woate sɛ ne maame koraa amma hɔ bi? Me, ɛna mekyerɛ wo sɛ, me bɛrima no, yɛyɛ ayɔnkoɔ. Loto no sɛ yi ara na ɛmaa mefaa no yɔnkoɔ. Yɛtwa loto, nti mekɔ hɔ a na megyina megyina metete ne nkyɛn na memaa mefaa no yɔnkoɔ. Nti mebɛkɔe mebisaa no sɛ, na wo aware no a ɔyɛ wo ba no, Wo maame wɔ he? Na ɔne maame bi wɔ hɔ na ɔne nkyɛn sɛ ɔmaame no no. Me menim ne busuani. Papa a ɔbaeɛ ɔsɛ ɔpapa no no. Nti me menim n'abusua mu asɛm. Eh, nana. Maame, papa. Ɔdaroma mpakyɛ wote akonnwa so? Mete akonnwa so. Ɛwɔ ɛwɔ Amakum ahemfie anaa? Dabi dabi mewɔ Aponoma ase. Aponoma ase, mpakyɛw wo diberɛ ne sɛ wɔ ahemfie hɔ? Me meyɛ bonkum hene. Ah, Aponoma ase benkum hene, yoo. Eh, Wadaroma, wo kae sɛ wo hyɛɛ wɔ ɔbaa no maa no totɔɔ nneɛma bi maa wo wɔ ahosiesie mu no? Ɔtotɔɔ nneɛma maa me. Mepakyɛw, ɔbaa no bɔɔ wo ho ka wɔ nneɛma bi, mpakyɛw ɔbaa no pɛ sɛ obisa biribi kakra. Oh, yɛ, ma no mmisa me. Yoo. Nana mpakyɛw good evening. Evening. Mepakyɛw o, wɔde me baeɛ no, wɔse ne wɔfa ne wo, wo na wodi ne maame akyi. Wose na adɛn? Mepakyɛw o, wɔde me baa hɔ no, wɔse ne wɔfa ne wo, wo na wodi ne maame akyi. Wogye Saa na tom? ɔno ɔka kyerɛ wo? Naasɛ me na ɔka kyerɛ, ɔka, me na meka kyerɛ wo anaasɛ ɔno na ɛka kyerɛ wo? Mepakyɛw, wɔde me baeɛ no, saa na ɔkaeɛ, wɔse wɔfa me yere no a mede no bɛkyea wo no, ɔnni. Ɛna Oh, ɔse ɛno deɛ, Evelyn, ɔ, tie, wɔ. tie, tie, wɔfa no deɛ, wɔfa no deɛ me. Ɛhɔ no nyinaa saa na Nana, wɔfrɛ me. mepakyɛw, wo deɛ ma menkasa nwie. Sɛ nka Awuraa, ɔkaa saa no. me, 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 mentumi ne wo kasa, why? Bye bye. Wontumi ne me Mentumi ne wo nkasa. kasa. Okay, ɛneɛ, ɛneɛ Nana wo ne me nkasa e. Ɛneɛ wo deɛ, me deɛ wo ne me nkasa, why? Mepakyɛw. Hello. Ne benkum hene. Nneɛma a ɛkɔ no so no, ano wɔ den. Wɔbɛgye awareɛ le le nneɛma a yɛhyehyɛ de maa no sɛ wɔfa ase no no mpakyɛ mo ɔfa wɔ anim hɔ sɛ meboa a mo deɛ mom yɛnfrɛ me ɔfa mmra. Ah yo yo. Nneɛma mepakyɛ mebɔɔ kablu 6 million ɛmo Milo yɛhyehyɛɛ for thank you ɛna esii wo so wɔse yɛnsi Nana JB so because wose wo nua baa ɔdi wakyi ɛna ne ba ne Bɛɛma no, woammɛka sɛ w'adamfo no no, akyire yi a asɛm baeɛ na wobɛkyerɛ mu sɛ wonnim no baabiara na w'adamfo na ɛne no kɛkɛ. Nnamfoɔ wɔ hɔ ɛna wokaa saa, ɔno ne nnamfoɔ ne ne baeɛ na wokaa saa. Enti sɛ Nana woka saa a, mɛdi wo ho yaw. Yo, eh, sɛ yɛ nokorɛ saa de. Hello Nana. Nana. Nana mpakyɛw me deɛ. Mese. Mepakyɛw Nana. Mese mefɛre wo paa ɔbaa no metumi ne ne nkasa. Ah me deɛ me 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 yɛ me yɛ kwam hene wɔ asukɔ mampɔn. Me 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 ne nyinaa te akonnwa so. Me me mɛsrɛ awadeɛ maa no. Me mɛgye awadeɛ. Mate mate Nana mabo ntɔ yam. Wo deɛ ɛnyɛ ano ɔbaa no na ɛkasa. Me me yɛ asukɔ mampɔn akwam hene wadaworoma. Ɛna mese. Ɛna nso yɛ apromo ase benkum hene. Mefɛre wo, menkɔgye awadeɛ maa obiara. Oh Nana tie me, mepaakyɛw, mepɛ sɛ wo tie me, wonim amammerɛ ne amanneɛ. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, ɛna mese deɛ ɔba, mese mesrɛ wo, bɛɛma no wɔ hɔ, wei deɛ bɛɛma no nwui, moaka sɛ bɛɛma, bɛɛma no Oh awu, Nana ei, mefɛre wo. mesrɛ wo, Mese, mesrɛ wo sɛ, mese, wɔwɔ sɛ, asɛm bi a sɛ saa mofrɛ na wo kunu w'akoma ɔne ne teɛ nka. deɛ a, Me Nana. ɔbaa no abɛka kyerɛ me sɛ ɔde ne nsa ɛkɔ, mese yoo, ɛbɛsi nnɛ, bisa no sɛ mahu no bio. Oh Nana, Ah, mese. ah, ɔbɛfrɛ aka sɛ ɛdeɛ ɛdeɛ bɛn deɛ, ɔse, me, me, ɔse medi, medi hwan akyi. Nana, wɔse wo se, tie, wo se wo nua baa a wodi n'akyi ne ba ne bɛɛma no, tie o, ma, ma, m'adamfo ne bɛɛma yi, wɔse me nkɔ gya no na ɔnkɔ gye awadeɛ, yɛyɛ saa daa. M'adamfo no no, wɔn, saa na, ɛhɔ deɛ saa na wɔn frɛ me, wɔfa no ara na obiara frɛ me. Ah, ɛna wɔse, wontie, Nana, me, me, me se me, me di, me di onua bɛn, onua baa bɛn na me di n'akyi. Eh, Nana Benkumhene, Nana. Onua baa bɛn na me di n'akyi. Nana Benkumhene. Metie o. Mesrɛ wo, me ne wo nyinaa te akonnwa korɔ. Mepɛ sɛ ɔma amammerɛ ne amanneɛ yɛ fɛ. Mepɛ sɛ wodi me ni na me nso medi wo ni. Aane, ɛnna mese, Mmeranteɛ, mesrɛ wo, menkɔgye awadeɛ mmaa obiara. Ah, na awadeɛ na wakɔgyeɛ. Mese, ababaawa no se, Wo koraa no, sɛ woasuae sɛdeɛ ɛnyɛ adoa sɛ womfa nsuo nnyina w'anom nkasa nkyerɛ wo wura. Saa ara na nipa foforɔ biara no, ɛnsɛ sɛ ɔde nsuo gyina w'anom kasa kyerɛ no. Ka wo, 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 wokaa sɛ Wɔ wo ne no yɛ free ɛna wabɛ sɛ ɔfrɛ wo ɔfa ɔfa anka ɛnyɛ den. Ɔse wo se wo nua ba a wo wo di n'akyie ne ba no no. Nana ɛhɔ na yɛ kɛn. Mesrɛ wo ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nana sɛ yɛbɔ voice bi na wo ka saa a wo bɛte aseɛ. Me se ɛnyɛ nokorɛ. Me se sɛ yɛbɔ voice bi yɛbɔ voice bi sɛsi a. Branteɛ mepakyɛw wo deɛ yɛ ɛnyɛ nokorɛ me mu koraa me yare mesrɛ wo. Ah, nana na nneɛma na wɔde bɛda wase no wayi so. Hmm. Hey. Nokorɛ bɛda adi. Hmm. Nananom, momma yɛnhwɛ yie o. Yɛtete hɔ yi. Momma yɛnhwɛ yie nana benkum hene wadaworoma. Ɛnsɛe hwee sɛ mete hɔ yi na aberanteɛ bi abɛfrɛ me sɛ, Ɛɛ, n'ano maame bi frɛɛ me sɛ yɛbɛware ne babaa. Ɔpɛ sɛ memmɛgyina mu bi ma no. Mɛka n'abusua ho na memmɛgyina mu bi ma no. Fine! Ɛno no, ɛnsɛ sɛ mekɔka sɛ me nuabaa yi a ɔdi m'akyi anya ne, ne ba nie. Ah! Nananom, mo adaworoma, momma amammerɛ ne amanneɛ nyɛ fɛ o. Yoo. Ɔyɛ ɔmo no Katakyɛw. Tɛtɛ bere no koraa kɔ yɛpɛ sɛ afrɛfoɔ nya kɔ aba mu. Ah, katakyɛw ho. Ɔbaa yi sɛ ɔde ne wɔfa bae. Wo wɔfa no kɔ awadeɛ no ase bi? Wo wɔfa baa hɔ? Ah, wo deɛ wode w'abusua na ɛkɔɔyɛ, nyɛ saa? Na bɛrima abusua na zero. Sɛ wɔfa koraa so de ne ba ha. Sɛ ɔwɔ ha. Mmerɛ no nti kɛtɛkyɛw anaa. Mmra yɛma no 3 minutes koraa. Ahahaha no. Ah, panyin abɛsrɛ ɔdi akyire aba no. Ebi a ɔwɔ 2 minutes anaa 3 minutes bi ɔbɛkasa. Bi koraa ɔwɔ biribi a ɔbɛka ɛbɛbie biribi ani. Asɛm no yɛnwie ne nnɛ koraa ɔkyena ɛbɛtumi atoa so. Ɔkyena ɛbɛtumi. Nnɛ sɛ asɛm wɔ deɛ ntumi nwie ne nnɛ. N'abusua. Ah, Katakyɛ asɛm wɔ deɛ ntumi nwie ne nnɛ koraa. Asɛm bɛne na ɛwie ne nnɛ. Kɔ nana ɔno no deɛ ɔka no yɛne no nyɛ adwen. Ɔbaa yi koraa de allegation ato so. Saa ɔde allegation ato so. Ɛno na na meyɛ ka ho. Ɔde ɔde allegation ato so sɛ wahyehyɛ Milo ne dadeɛ. Saa abira wonya onya abusua. Saa de wɔ yɛyɛ de kɔma abusua. Ɔbaa no bɛrima no papa ɛne n'abusua na yɛde akɔma no. But ɔbaa yi de allegation ato so wotie. Ɛna yɛbusa wo ade na wonyia no sɛ meyare. Ɔhene a ɔyɛ ne benkum hene, n'aporɔmo ase hene. Ɔyɛ otumfoɔ berempɔn. Adɛn koraa? Ne kyeame ne nana nsia pea. Adwuma ɛwɔ Fox FM. Sɛ wosom nana aporɔmo ase hene na sɛbi ɛnyɛ ado a, wokɔ toto nkotokra na ɛsɛ yi ɛde kyerɛ nipa a, ɛnyɛ. Wɔnyare biara. Asɛm bi wɔ ɛben wo so a because sɛ ɔbaa yi nana wo tie a ɔmpɛ ɔbaa no kasa kora tie. Ɔwɔ saa deɛ wɔ ɛkɔ so. Ɔbaa so ɔnyɛ ɔbaa ɔnyɛ ɔbɔne. Wo na wayɛ no bɔne o. Waba ɔbaa yɛ no hwɛ nana saa nneɛma wɔ nyina hwɛ yɛnyɛ nkwadaa. Wɔhuu sɛ m'ani abere no a mede asɛm no reba baabi a ɛyɛ den no, ɛna wɔrefrɛ me sɛ memmra fie, ɛna mese memma because asɛm no siiɛ mefrɛɛ wo Sɛ Nana, sei ne sei ne sei na wo wɔfaase no ayɛ, wo se wo nim no baabi a, ɛnyɛ wo wɔfaase no no. Ɛnyɛ wo wɔfaase no no, but ohuu sɛ m'ani abere no, ɛna ɔɔfrɛ me sɛ me mmra, ɛna me se me mma. Katakyɛ eh, katakyɛ wei maame, wo koraa sɛ ɔkasa no koraa no hwɛ, asɛm a woka wonyɛ akwadaa na wote hɔ. Hwɛ adeɛ wei, ɛ ɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ animguaseɛ, wasan hwɛ, wasan abɔɛ no, nipa a Koterɛ sɛ deɛ ɔto boa bɔ ne sɛ ne ho nyɛ n'ahi sɛ deɛ ɔgyina nkyɛn. Sɛ wo koraa no baabi koraa no nka woyɛ hu line no ɛna ɔmo aka wo ti wura mu nyɛ saa? Mpakyɛw. Ah na yɛfrɛ wo nana wo gyina hɔ sɛ meyale meyale wo yale sɛn? Nipa de allegation sɛ ɛto wo so sɛ sɛ wɔahyehyɛ Milo ne nnoɔma de abrɛ wo abrɛ wo nyɛ abusuani nana yi ano a wo se meyale. Ei! Panyin aba no a momma yɛne no nkasa. Panyin pa, yɛ mo akwaaba. Ɛte sɛn? Yo, pene afidie no ho ma me wae. W'adaworoma yɛfrɛ wo sɛn? Pacho bi nti mede di di bisi kakra. Okay. Yo, wowɔ faase ni? Pacho ae. Ni mpɔn. Paa. Nkata n'anim ɔhyɛ no ɔsi biribi nti deɛ. Okay. Uh, w'adaworoma na awadeɛ no mokɔɔ bi? Pacho na awadeɛ no asɛm nyinaa no bisi me nan so. Uh, aberanteɛ no wɔsɛ ɛda bɛsrɛ ɔbaa yi anaasɛ wɔne no goro esumase goro bi Tɔ da bi a na wɔne no goro sum ase ansa anaasɛ bi koraa ɛbɛpue mu anaasɛ wɔhyɛ da eh, aha, wɔadaworoma. Pacho o, me mete Kronom, me ne wei maame nyinaa te fie baako. Na ɔta ɔbaa me nkyɛn bɛka kyerɛ me sɛ owura bi sɛ ɔbɛwaa no. Na me sa kyerɛ deɛ ɔmfa owura no mmɛkyea me. Nti sɛ ɔno na ɔno no nana no yɛ aberewa, yɛn ntumi nkɔ baabiara. Nti sɛ me mehunu no deɛ a, mɛma abusuafoɔ no nyinaa aso ate sɛ. Neɛ wei bɛyɛ ka akyire. Papa yi mm, wo papa bi sɛ ɔwɔ me wɔ faase yi. Nokwasɛm ni, wɔn ba hɔ Kwasiada, wɔn amma ntɛm. Ne bɛyɛ 5:30 to 6 koraa. Ɔne hwannom na ɛbaeɛ? Ɔba yi ka ho, ɛna saa bɛma no a ɔware ɔbɛ ɔbaa yi ɛne nnamfofoɔ mmienu. Nti wɔn yɛfɛn sɛ mmarima no yɛ mmiɛnsa sɛ nan o. Ɛsɛ wɔn baeɛ. Okay. Nti sɛ wɔn baeɛ no na amanebɔ mu ne nkɔmmɔdie no ara na ɔyɛ sɛ ɔhu ɔbaa sɛ ɔbɛware no. Na me starte a wɔn bɔ no amaneɛ sɛ ɔmfa no mmɛkyea me na sɛ ɔde no baeɛ. Ɛsɛ yɛhunu sɛ sɛbi ɔtiatia anaa tentene. Gyedi amanneɛ wei nyina wie na sɛ wɔn ka sɛ wɔn kɔ. Nti no kɔ a wɔn kɔeɛ no na kyerɛ sɛ da a yɛ a ɔbɛyɛ akyire wɔn a ɔbaa bɛkaa sɛ bɛbisa yɛ sɛ sɛn na yɛbɛgye abusua no. Maa ne nyinaa kama. Ahaa na kyerɛ sɛ neɛ mekeka ne nyinaa kyerɛ bɛrima no sɛ neɛ ɔyɛ ahoboa na sɛ ahoboa no so a ɔbɛto yɛ nkra. Na wobisa wɔ faase sɛ ɔbaa na wo so ɔde wakɔkyerɛ n'abusua sɛ ɔno ɔde bɛrima no abɛkyerɛ mo na wobisa sɛ Ɔbaa wo so wɔde wo akɔkyerɛ n'abusua? Ae, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔde no akɔkyerɛ n'abusua. Okay. Ɔbaa no ka ka saa kyerɛɛ me. Okay. Ɔyɛ. Uh, deɛ esisi yɛ nyinaa wate. Pakyɛ, ae, mate. Deɛ esisi no nyinaa wate. Pakyɛ, ae. Okay, okay. Ɛsɛ sɛ ɔbaa no sɛ awadeɛ no wɔntumi ntoa so nana ɔno na yɛ adwene. Ɛɛ nokwasɛm ni, ɛɛ meyɛ Kristoni. Mmu awadeɛ. Nti me paa deɛ kyerɛ sɛ nka me ne maame aka ara sɛ mesrɛ no a deɛ nka deɛ asi biara nka ɔmfa nkyɛ me. Wo ne maame yi? Maame yi, me wɔfa ase yi. Sɛ ɔntoa so. Sɛ nka ɔnware papa no ma me. Ɔnkwan? Okay. Fatwa nya aboterɛ ma me o. Mate. Kyerɛ sɛ sɛ me mehwɛ ma awadeɛ no gu me nan so a, ɛkyerɛ me obi deɛ bɛfie sɛ mekɔgye a ɔbɛka sɛ oo wo nko ara wogye um, Deɛ ɔyɛ papa sɛdeɛ panyin bɛka saa na wakasa no gyaa wo kunu deɛ ne kɛ kana nwɔre wo kunu deɛ ne ka nyɛ den nti ma ma matie n'aso pa mu ama why. Mate. Ɔsɛ na ɔmɔ me pae. Eii ɔmɔ ho apa ade wo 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 gugu awadeɛ pa. Akatakyɛ na adeɛ wei deɛ adeɛ wei deɛ ɛyɛ papa deɛ ɔno deɛ waka deɛ ɛne ne yɛ adwen because ɔyɛ panin na adeɛ wei paa deɛ sɛ ɔbaa yi de ne ti kɔ wura mu ɛyɛ wuo ah ɔkɔ awale ɛdeɛ ba awale na awale ɔde wei wo de kɔ yi katakyɛ o adeɛ a bɛrima nan baabi a ɔde akɔ ne nam no bɛrima no kora mpo no ɛsi ɛfrɛ ne mpanimfoɔ anim asɛm a ɔka kyerɛ ɔbaa yi katakyɛ hwɛ wo ne ɔbaa yi kɔ kasa ne wanya ɔbaa no katakyɛ da bia woka saa asɛm sɛ menni yere Wode kɔ ɔmaa paa onya bi ntɛm. Na ɛkyerɛ asɛm. Da biara meka saa asɛm yi sɛ nkontompo bɛtumi adi nokorɛ saa but last minute nokorɛ yɛ dɛ ba bɛbi ti. Ɛne na aduru hɔ yi o. Ɔbaa bi koraa na nka woka nokorɛ kyerɛ no anka ɔbɛdi w'akyi because ɔbaa de wadu ɔpɛ awaleɛ. Ah Wadaroma eh panyin a ɔte fie deɛ wura a ɔbɛ play a na wa play no nti yɛda wo ase na yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ ampa ne wɔfa nimpɔn adi akyire aba Aah papa wonyini sɛ bɛɛma yi wabu abusua no kwasea. Nokwasɛm ni, nokorɛ paa na waka no. Na me no, deɛ ɛkɔeɛ ne sɛ, aseda no a wɔkɔ nyinaa na ɛnyɛ nnuruyɛ so wɔ fie. Ayeforo no akyi no, na wɔkɔ aseda. Ɛna saa nsɛm nyinaa kɔpue nti, ka na mehwɛ sɛ ɔno no bɛba me fie aka sɛ, Oo, naano dwumadie na ɛkɔdiiɛ no abusua. Sei ne sei ne sei ne. Wɔka ahwɛ nkyerɛ abusua. Ɛnam ɛfiri saa mmerɛ no sɛ nsɛnsɛm no apiapia akyire ara nti, yɛyɛ aseda korɔ mpo deɛ, yɛn no ɛmmae. Nka ɛhɔ no ba wie a, na afei no wɔn ba wie a na mɛka kyerɛ wɔn, mɛbisa no sɛ, sɛ ne sɛ ne sɛ ne sɛ na maame no aka no, nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Bɛrima yi wadi nsamansɛm. Nti saa na asɛm Ɔde no te. asɛm a ɛsɛ yɛsama no paa sɛ wotutu anomaa ho de abɛkyerɛ panyin. Ɛnyɛ amanneɛ. Ɔho. Deɛ ɛya ne sɛ panyin baako a ɔka ho a ɔkɔɔ bie deɛ, ɔyɛ ɔte benkum akonnwa so wɔ Otumfoɔ Berempɔn n'aporoma ase hene no fie. It's bad. Sɛ me koraa no sɛ. Papa yɛma no mpompon hɔ ansa. Wode asɛm no eh, Papa hwan na ɛbɛgye awadeɛ no wɔ mo nsam sɛ nyɛ deɛ ɔbɛkyea no ɔno ara hwan na ɛgyina hɔ sɛ me no yerɛ mpem asiedu a megye awadeɛ no. Nokwasɛm nie, awade awadeɛ no mehuu sɛ papa no eh, bɛrima no papa bae. Sɛ wɔn a wɔka ho no deɛ, yɛde me deɛ m'adwene anim sɛ nka wɔn nyinaa yɛ Busuafoɔ. Nti mfiri sɛ papa no nko ara ne ɔhene no a mo ne no kasaa yi na mehuu sɛ ɛfane sɛ. Ɔn sɛ awadeɛ no yɛtu fo wiase hwan na ɛtaa ware kyiri hwannom na ɛsɔreeɛ? Ne papa no. Na ɛsɔreeɛ na hwan? Na mesɛ ɛɛm ɔhene no nso sɔree bi. Ɔhene yi yɛ abenkum hene. Patrɔ aane. Yɛ de ɔnom Milo yi. Woanom Milo. Ɛne milk. Yo. Ah, so ɔfɛre me. Na saa word no koraa na na oyi so kyerɛ wo no. Gyɛ sɛ ɔmfɛre wa nka obedi w'atɛm anaa? Asɛm aba nyɛ na ɛkyinkyini kɔpɛ asɛm no. Ɔbaa yi na aba ɛna wabɛka n'asɛm no yɛbusa wo. Nipa bi mpɛ nokorɛ wɔ Ghana ha. Asɛm no yɛne yɛte asɛm mprɛ do sɛ yɛnkyinkyin kɔpɛ asɛm o. Panyimpa ma wo mu so ɛ. Ah, aberewa te abra mu na yɛnhwɛ nea wowɔ ka. Asɛm no yɛntumi nwie no fenkyem nnɛ. Yɛntumi nwie nka nnoɔma feedback bi ne nnoɔma bi koraa wɔ hɔ koraa o. Saa, But oh, yɛsɛ yɛbɛma ade aba. Ah, okay. Nyɛ hwee, Yo, time yo. wɔ mu kakra. Yo. Kɛnɛkyɛ ɔbɛɛma me deɛ me se afem na na ase bɛɛma no ɔsɛ nsaman first of all ɔyɛ saman ae nana saman Ɔyɛ saman because me huu yei no kɛtɛkyɛw nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnka na amansan nyinaa ahu. Anka ne nsamanfoɔ eh, me abrewa tia dɛ me nana kootufoɔ no nso so ne nananom ɛyɛ me nana nkanso a mo a wɔn anyɛ wɔn baabi kɔ no wɔn time ɛna ebi a ɔsɛ wawu atɔfowuo Obi wɔ hɔ a wanware anaa wanwade na ɔde kɔɔ ne kra akyi nti no, wanwu ne kra nso wuo nti na wasan akɔdane ne ho nipa foforɔ bi anaasɛ watu akɔtena kuro foforɔ so. Wobɛhu sɛ wakɔfa ɔbaa foforɔ ne no awo. Akyire koraa no na ɔde no wadarɛte abusua no ama wɔn aba fie. Na ɛtaa si. Aane, na ɛtaa si. Na ɛnnɛ yi no, mennim ade korɔ nti a ɛkɔ so. Na kɛtɛkyɛw barima, hwɛ, kuro from ha yi ara, ababaawa yi asɛm yi ɛnyɛ me nwanwa. Apart from sɛ nsamanfoɔ deɛ tetetete deɛ wɔ hɔ no, ɛnnɛ, kuro from last, was it last 2 years, ababaawa bi wadee. Ne maame te ase nso ɔkɔfaa obi tuaa ne ka Kurofurom ha yi ara yi. That time na mete Ashtown. Nso ɔkɔfaa obi bɔɔ ne paa tuaa ne ka totɔɔ nneɛma, ne wig ne n'ayi ɔbɛ make ups nyinaa deɛ make up artist nea ɔpɛ bi maa no. Yɛ a ɔbɔɔ ne ho ka de bɛsi hɔ adɛn a ne maame yɛ bayifoɔ. These things are going on na it's high time sɛ yɛbɛgyae saa nneɛma no. Kɛdɛkyɛ da biara yɛ a na meka, eh, wofiti prɛko pɛ pɔ wo se a, Mogya na ɛba. Ntutu ma mpɔmmirika wɔ w'abrabɔ mu. Be content with what you have, I always said this thing. Enti deɛ wowɔ biara no, baabi a wowɔ biara no, gyinabea biara no a woaduru no, ma w'ani nsɔ. Abrabɔ wei no, ɛyɛ dɛn a yɛbɔ kɔ yɛn anim. Ntotoɔ bɛtumi ato wo kwan mu. The fact sɛ ebia wokɔ situation bi mu no, ɛno nkyerɛ sɛ pere wo ho fa wo ho kɔgyina baabi a ɛnni kwan sɛ wogyina anaasɛ wonduruu sɛ wokɔgyina hɔ. Look at all these things, hwɛ nsɛm a ɔka kyerɛɛ ɔbaa no. Mmarima binom, sɛ ɛyɛ a na wɔn abubu o, sɛ ɛyɛ a na wɔn adwene no akyinkyim hwɛ he o, obi koraa yɛwɔ ayi fi dada mu, obi de obi bɛgyinaa eh, yɛfrɛ no sɛ Prempeh Assembly Hall sɛ eh, ne papa dea. Look at all these things. Enti yɛ a na menhu mmarima no bi adwene sɛ wohyia wɔbaa, wɔbaa yɛmfa, me nananom mmaayea te sɛ ababaawa a ɔte hɔ yi, yɛmfa atwedeɛ na furu no o, wɔyɛ wɔbaa, wɔhia kasadɛ, gono n'adwen. Wɔhia nokorɛ. Wɔhia nokorɛ. Ɛne, ɛne, ɛne sɛ wobɛbɛn no, wobɛ care for her, gono n'adwen, gono ne nipadua, gono ne biribiara wɔ kwan biara so, akwanuasɛ biara so. That is all. Na adeɛ ɔkɔ gyina sɛ me Kotoka International Airport. Ei, na aba, abranteɛ wɔnsuro adeɛ koraa o. Wɔte kɔkɔɔ soɔ, wode wo ho, ei. Na hefa koraa mpo, kɛtɛkyɛw me ne wo yɛ adwene, Nyame yɛ adom a wɔkyena baabi a eh, sɛ wɔde Nana hɔ ayɛ o, mo bɛtena ase nom a, ɛna biribi nti mede ne din sie, wo din a wokaa sɛ wode sie, Nana, Nana KB anaase wo no wobɔ ne din ho ban no, wɔno mmom aba abɛyi wo din ato dwa. Na me ba, me, mo ba ha na mede ne din sie biribi nti, biribi nso kɛtɛkyɛw bɛrima se ɛyɛ a na ɔbɛtwaa mu ha sei nom nkyɛ, mo ba yɛ a mombiebie nneɛma ani so, yɛkasa a na yɛhu baabi a yɛde asɛm no bɛfa. Kɛtɛkyɛw bɛrima, wadi, wadi anyambrasɛm. Ɛka ne tete no anka ebia anka adeɛ ankye nka ɛbɛtwa ne ti. Mewɔ ha, mewɔ ha. Ɔbaa sɔn no yɛ ware no. Nka yɛbɛte ne ti. Wia de deɛ kata ayi ɔmo no. Oh wia deɛ na meka sɛ. Ɛna meka sɛ ɔbaa sɛdeɛ ɔsi tie bia yɛnfa atwedeɛ na foro no. Eti hunu sɛdeɛ yɛsi kasa. Hunu sɛdeɛ yɛsi gunu ɔbaa. Na kɛtɛkyɛw mede m'asɛm retwa toɔ no. Ɛnɛ mmaa no nso no yɛ a na meka sɛ awadeɛ yɛnfa nkɔ heaven o. Awadeɛ yɛntu mmirika wɔ ho. Obi wɔ hɔ a ɔse me mafoɔ wade nti no mawo mmiɛnsa mawo nnan menni kunu and so what? Ekunu yɛde kɔ heaven yɛnfa nkɔ heaven I'm not saying sɛ ɔware ɛnyɛ wo wade a ɛyɛ na mmom sɛ woanwade koraa wonya obi a wɔbɛyɛ wo fine Ɔbɛgoro wo mpa mu fine, ɔbɛhwɛ wo yie fine, ayɛ wo biribiara fine a, it's better na wɔn anyi wo asomdwoeɛ a, it's better sɛ wo ne saa nipa no koraa bɛtena na ebia wɔnyɛ ready sɛ ɔbɛware wo a, ɛkyɛn sɛ ebia bɛpere wo ho na ade wo ho akɔto aware. Hwɛ animguaseɛ a wɔde agu ababaawa nti no, meka akyerɛ aberanteɛ no, wadi anyamblansɛm. Wei ɛnyɛ adesua deɛ, ɛmfa mma me nananom mmaayaa ne mmaa mpanyinfoɔ a wɔn nso so asisi so ba no, sɛ sɛ wokɔhyia barima bi a, Ɛyɛ a study no yie. Sɛ ɔma w'ani da hɔ paa a, barima bi a wose wo ne no resan no, mennim ɛberɛ dodoɔ a wɔne no san yɛ ansa na ɔne no rekɔwura awadeɛ no mu. Me deɛ mese nnɛ, ah, yɛse mpena twe nyɛ, yɛnim sɛ ɛnyɛ, Bible kasa tia, nanso ɛbɛyɛ yie a wo ne barima no ntena dan baako mu na hu ne suban, hu ne biribiara mu ansa na ebia woawade. Nyɛ saa deɛ wobɛware no, kɛdɛkyɛ ɔde ɛbɛsi akyire no woanhwɛ a w'ankasa ɔse bɛfem. Ah, nti ɛwɔ sɛ ɔtumi yɛ na Ɔdware ababaawa yi, ababaawa soa no seesei medware abɔnten. Adɛn? Ɛɛ, na meka sɛ, ɔbaa, abɔnten a wodwareɛ no, kyerɛ emu mmiɛntie, sɛ sɛn? Mepakyɛw o, na ɛyɛ me sɛ na ne ta adwareɛ no nni abɔnten. Baa wohwɛ a na ne time no aso no nti na ne ho yɛ fiewura no ahi sɛ wakɔware saa de aba fie hɔ. Nti adwareɛ no deɛ na metwi, meyɛ biribiara alright, but ɛduru sɛ mebɛdware a na maame no akoto. Nti na kyerɛ sɛ woapɛ mantwea baabi agyina. Mpakyɛ na me dware kitchen akyi. Ɛno koraa nso ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ mu sɛ honhom bi koraa nso saa mɛwale yi a because ɔbaa a odware abɔnten deɛ. Ebia sɔfo yɛ ahwehwɛ mu anything can happen. Maame yi maka kyerɛ wo sɛ ɔbɛyɛ prophetess ɔma wei mu. Ɛdeɛ ɛmɛhyɛ nkɔm bi a wa asɛm na ɛda me sɔ me sɔ ɛmea mɛko ntɔkwa bi a wa ɛnhyɛ nkɔm. Asɛm no aduru so a, ka w'asɛm. Nana wadawma. Ɛnhyɛ nkɔm. Mesrɛ wo nim kasa kakra. Ɛnhyɛ nkɔm biara. Megyina fidi kɛse wei so. Ɛnhyɛ nkɔm biara. Ɛkasa sɛ ɔhene yere. Wɔ ɛnhyɛ nkɔm biara. Ɛnhyɛ nkɔm biara. Wiɛ da wo ya. Wɔ bua nkɔm wei deɛ nyinaa bɛtumi ahyɛ. Because yɛte ha yi, Bible mu nsɛm ne adeade nyinaa no, obi a onim Bible mu da bi a ɔka sɛ ɔkɔkyi Bible deɛ, masa wonni wonni anisoadehu koraa Nana, bɛtumi aka. ɛnyɛ no na meka. Gyae! Nana, menkasa. Mese Ɛnyɛ no ka na meka. w'asɛm, asɛm no aduru so, Hwɛ, wonka. wohu asɛm a ɔkɔfa bɛto mu akyire, Ɔkɔfa bɛto mu. ɔse, ɔ- ɔ- ɔbaa Obi biara- anim. Oh, masa, Mema to wo nkasa ase. saa. Obi Adɛn? anim. Obi anim sɛ sɛ wodwaredware abɔnten a Ɔbɔ yɛnim. hemaa. Saa program yi ayɛ bi ayɛ Ɛsɛ sɛ bi a. hwehwɛ mu. Ɛy, Ɛdeɛ masa. bɛ. Ɛmfa mmɛhyɛ nkɔm. Nana, wodi Ɛmfa kan mmɛ- kasa ɛdeɛ bɛn? wokae. Ɛdeɛ bɛn? Maame akyerɛ sɛ Ɛdeɛ bɛn? ɔte honhom ase. Ɛdeɛ bɛn? Ɔhene yere Ka tena. w'asɛm. Me. Ɛmfa mmɛhyɛ Ɔde abɛkyɛ nkɔm wo. sɛ wobɛhyɛ no nkɔm sɛ ɔbɛyɛ sɔfoɔ. Adeɛ a wɔyɛ yi. Ɛdeɛ bɛn? Ɛne kɔ mepɛ w'asɛm saa. Ɛdeɛ bɛn? Wakasa ma ɔho. Aka akra sɛ ntɔkwa si. Ɔba odware abɔnten nana ɔba odware abɔnten. Ka akra sɛ ntɔkwa si na wei deɛ ɔkeka kan deɛ. Nyɛ ɔbɛ ha maame nka asɛm sɛ ɔka kyɛkyɛ wo. Ɛyɛ no yɛ o. Adeɛ wei obi anim. Oboa. Obi anim sɛ odware abɔnten a honhom tumi wia wo. Obi anim. Ɛmfa mmɛhyɛ nkɔm. Ɛmfa mmɛhyɛ nkɔm. Adɛn nana me. Ah, adeɛ da hɔ nom a afei na wobɛbɛ sɛ wode bɛhyɛ nkɔm. Ɛmfa mɛhyɛ nkɔm. Mese saa de no mewɔ afidie wɔ so a nkɔm sɛ mɛnhyɛ nkɔm. Ka asɛm no. Aduru so ka. Aduru so kasa. Mahyɛ nkɔm. Nana, ah, katakyɛw. Ana na wotete nipa sa. Nyame nhyira ɔhene yere a ne kunu din ne din paa de Yeboah. Yeboah fam wɔ dam da. Ne yɛ mmɔ dam so da. Na sɛ wɔ aka asɛm maame ɛsɛ sɛ Nyankopɔn ta wɔ kyi yie. Ɔbaa bi a odware abɔnten. Honhom tumi ware no abira wo hu no. Yɛfɛ no sasa. Wa obi anim. Yɛ yɛ anka ɔbaa ahima na aka. Wonim. Menim. Na akatakyɛw. Ɔbɛ wiase na ɔbɛ wiase. Menim. Wonim. Ade wanka. Adabi na nsɛm a nsɛm a ɛda ne nyinaa na yɛbɛtumi aka. Obi ka bɛ ne obi aka bi. Ba mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ mfa mmɛhyɛ nkɔm. Sɛ sɛ wotake ma meɛ no sɛ wotake ma. Mfa mmɛhyɛ nkɔm sɛ ɔsɔfo maame wohu sɛ wohu sɛ ɔyɛ dɛn ɔbɛyɛ sɔfo maame. Anan wɔbɛyɛ hwan? Ɛmfa mmɛhyɛ nkɔm. Hwɛ so ka asɛm no meɛ nkɔ. Ɛmfa mmɛhyɛ nkɔm. Odiifoɔ mɛ memma odiifoɔ mma kwan nhyɛ nkɔm bia wɔ ha. Because nkɔm a ɛbaa yɛ ne adeadeɛ ɔno ka ho ne yɛbrɛ. Yɛnya asɛm kora yɛnya baabi mfafa. Ɛnhyɛ nkɔm ka asɛm no meɛ nkɔ. Kasa no menkɔ, ɛno ne baabi a makɔ nante nante. Dr. Blessing Forsa mesrɛ wo wopɛ diifoɔ ba a nkɔfo obi mfiri baabi a bɛfa maame ɛtɔ fɛ kɔ mo nsɛm mɛfra nyɛ na akata kyɛw asɛm no ansa na mepa mebom te sɛ gyata no mepɛ sɛ yɛ eh, producerfoɔ no adaworo ma wɔn duadua mu a meyɛ kɔkɔɔ baabi mantwea mantwea yɛnwane nkata kyɛ wɔn sɛ asɛm no Ano ɔdene. Ano ɔdene because akwan a abranteɛ no ɔn ka ne nsɛm no deɛ ka nhyɛ da nha me sɛ wonni abusua yɛ obi wɔ no ma ɔnni abusua ɛna wakɔ hyɛ wɔ bi ɛna ɔsrɛ ne korɛ saa ne teɛ na baabi a ɔde ne ho akɔdondɔn bantema ne ɔtumfoɔ no mu no ɛhɔ ne adeɛ ɛha me eti mɛsrɛ nana mede ma no si na mmom sɛ Nyankopɔn yɛ adom ne sɛ ewurawura mu ana sɛ Yɛnyinya ahemfo fam gyigyigyii sika ne ntoma ne Milo ne mo ne nneɛma nneɛma no nyinaa wie na sɛ wɔn nyɛ abusuafoɔ a, Nana Katakyɛw bɛrima, mɛkanyan me ho sɛ aboa sebɔ na wobɛhu me hyɛ o. Mede m'ano asi. Meda wo ase. Maame, eh, wedding no mu no, mo bɔɔ ka anaa mo nyaa adeɛ? Mepakyɛw o, wedding no mu no, ɛnam sɛ ɔno no ɔnni obiara no nti, wɔn a wɔbaeɛ no, wɔanhyɛ da annye sika nti, akɔyɛ me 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 nkurɔfoɔ a ɛbaeɛ nko ara. Nti ɛka baa mu? Ɛka deɛ ɛbaeɛ paa. Yɛante mu koraa. Ɛnom gugu akoa so ɔsɛ ɔyɛ ɔtumfoɔ yi nti ɔbɛyɛ no kakraka. Na nka ɔkora nyɛ gyimi na wagyimi a sɛbi nka yɛ ne ketewa bi ɛ. Na sika aka no nka wo nso momfa nyɛ ntena aseɛ nka wei nka ɛnhu akyire. Sɛ wɔn asamoa yi. Ah! Nti obi wu twa nkontompo a yɛ a na wɔn hunu sɛ bɛ leak. Ee kɛtɛkyɛw Asɛm wei sɛ nti kɔ yi adeɛ bɛrima yi kɛtɛkyɛw pictures no hu bi ɔho sɛ wohwɛ wɔn wɔn di anim yɛ sɛ frɛ wɔn sɛn flower girls meboa mesi hwɛ hwɛ o mako mako six asɛ sɛn ɔmo bɔn 13. Pɛ so wasan atwa nto sɛ ɔpɛ so ɔyɛ no sɛ ɔyɛ royal eh, royal yi yɛfrɛ no sɛ sa wedding ɛna ɔbɛn so wohwɛ ne picture ɔde yɛ yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa na wode wagyi me kura nka wode ka kyɛ ɔbɛn sɛ bɛkɔ roundabout cars na ɛsi so wode ɔmu fo a wotɔn ai na baabi ade duru yɛ deɛ wode kɔ akyire o maame nti mo ambisa sɛ otumfoɔ representative wɔ yi hwan na ɛbɛgyina otumfoɔ anan hwɛ akoa no onim adwuma na Sompa TV, ɛma akatua pa.